kwa endpoint homeopathy wonom so eka ho bi na George Watkin ke 3 Ghana cedis pe ebusua no so akwakopa bi medi bafo pokwase mayera e won kran ha ebo kwa agogo e wo Kumase Dr. Tamoda so no wono kwa ne dokota wo bo watch no obonkum ni nifa left and right center edema wo data mo eto yade no so 2074 eye nanan dido akane na wonom ye e ma boost immune system no wonom na so yasene e ma na no pe yes ye dwa ye den sam no eba aba som wo ensam ni free SOMPA 106.5 FM akra so e won kran pompuni e mantamu Dome Watermelon Street no so no ejene ho sekere me na wasante mantamu aye batan no aya SOMPA 93.1 Kumase ehwa oversee ho e na wanum so butuo Kumase kro na Iko FM 100.9 Adamfopo Radio Butu Paris France Abrochimemu takwa ye SOMPA 101.1 takwa den so ye SOMPA 103.3 tachiman aya SOMPA 106.1 Sunyani ye SOMPA 98.9 Enkranza ye SOMPA 90.7 ena Doma enso aya SOMPA 101.3 Doma kro no anso ye wo aya Doma FM 100.7 womo so fan semno to peten Kenesh Urban Radio so ebutu Keneshi market ho womo so biemu boyi emu bia etie bi upiemu ewo Kingdom FM 106.1 mankesim ne nkwado womo so fan semi afei Facebook no yedemu live aya SOMPA 106.5 FM Accra yeseda wo ada ne die mu ada hye ho sisi yesanse Augustine wo page ye frifia besintentan fidie ne so na wa like page no eni die mu nle ede amayen wa sha ma afoforo nya bi ahwe wadwe kire no uwi afato wo brebe mu aye bebo kire ede asomu sada so na YouTube no so ya SOMPA FM live www.sompaonline.com website ya yesemu for penny urata boati adama wakutire nsam nyina potoka sam brofo afoforo bi ka ho de akokwa betumi akọ kenkan bi ena no pay ensem wa yedidi wontoa no eni animu bi eni Central East Regional Police Command wono maso abamu abi penchi 2024 abaye to ya tututu okoso ewo kasoa no na ne ho bomu na emu nsem ye de brewa no pay adehye ene ohene a wote adwaso ewo gomua wasa ye no no ewo gomua West District ewo mfimfini matamu wonom bu afu aposifo pa ede ensem na esi ho SOMPA FM garamse no Ghana ha enye apoya ne atoye nko na mmom atifi nyina ewo ho Savannah region wo maso nipa do no mienu penchi wo mo yetogofo na sei arise Ghana wonom ti wo mu gumontene so ya na wonom ye kire ye kire na wo mu ye nyina ne se enkane opani anu ono oyo meye foto samfo no ne ho sesam no wo mu pese ja bibi esi ho wo mu sesese ni de o ma suspend ne kakra de ne si yentia Dr. Brian Champon ede atudwa se wono no grassroots fo no na wo bo wo ma no ho ba se wo ba wo be hihye wonyi Owura Donald Trump na cheso bi masumu nsam eno no na wasi Iran ede na esi enti dan eno odi guakwamu abusuya ensam no bebre eka yenim ho ena na no pay enuanu benu yesi adwa ya ye ba besom se SOMPA na na ka ejesi no nsia bremu ekase empanisa akokọ bi de ohwe ya no animade kyenye na so brene brano no wotie free wonini ano medin ABENA BADU ADEPA Kofi menembra triple man AGYA APPIAH DADAA Hosi Sadoma wonomo Central East Regional Command ena wonomo de atoso atworo krata atentente chese 2024 ewo Odupon kwe school park ho aba na wonomo to ewie tututu okoso no nipa na ne ho bomu anoma bia bohwere magu wo masom ama mpara wo modi ni nsanso nya ne penchi aso na wadi mfinhia aduasennum Mujahid Suraj ene ne din na sade wo mo kire no Kasua Zongo bra na wo mo to aba 2024 general elections no ena sade krata na chane se Mujahid Suraji pump action gonyi bi wo miaso ene sade wo mo start ni kanika wo to peten pa na wo mo chese sade wo mo hwehwemu intelligence no na waya krado se Bukari Inusa wadi mfinhia aduasanan ena afi Taminu Adamu Tanko mfinhia aduanan
womo ana no target womo ewo dupompoyi ho ewie yes afo eprepre ma womo do onko Kaswa polyclinic ekohwe womo na akire no womo bo akire edema Uniba trauma specialist for se womo nto aso na ni nyina mu no bra womo epempen ya wonya sori ajepan achi soye no wono busa no saa pump action gwa na ekuta no no krata bia na ho wonyansi tu no ho enti na no ana yewa muntaka ene defense ministry ne ka se wa sabi etuo hye ho ka ho na tumirika fa bra abra wonyansi ho wa fa apem ya nkran nipa dodo de wo mu de ekoyi wono de na da so hye ne ho a nya de a wo de ekoyi na nso ni nyina no wonnya ne pa achi soye no wo mototo na no che se wo to firi ni bi ho ya wo kan nantwie eno kura 2024 na nso wantimi ankyere poten ya krata bia na so na nso we nyina no police sadom no ese woda so a wo mukukum wo muguso totona no na fe wo mahunu wo mu a won ho bon mu pa bia wo ka ho na saafo no nso wo matwe wo mu e de wo maba emranum Central Regional Police Command ne se wono ma krado sa abanafosem wo betwa ba ahwe no na no nti no timamufo nso uhunu bibia ya ka biribi e kire wo mo na nyade a wo bebi wo so wo bekutakuta wo kopem se woni no wo benya ne pan achi so ama mmara ene ne di. And only if you see something, say something, yeah, APPIAH DADAA no epa hontemano. Egusua eye jumana ebusia. If you see something, say something, munsemu ya. Empenifo ene ohenya wono wati ya jasom. Ewo gomua wasa, yeah, no, ewo gomua west. Cross ni bedjani mwemfini emantamu. Wanom ene womotai apayi. Wamu chiremu se enkofo be se enknubi. Ya womo ensa so wo pechi kwama oposi adwumako ne fe no ewo gomua de wurampon divisional police command no womo susu se sankofo nkono no womo ekodi abonefo sembi enam so kra me yama ne bofo a wono wato nkra finfini mantamu afa baabi esom ye kwakwa de ma ade besom yense wonom nyamu miyensa tre ena chi wonom ekoma oposi ewo wasa de wurampon nanso womo kiremu sei nipa miyensa ye de wonom koy womo hu nya ne o womo no womo trousers esan so dada womo to ase a womo twi momomei ewo emmontini so yi na wonom kiremu sei sa enkofo nkuni womo susu se womo ekotrete wasa gomua jase hene ya na kwa pese womo gine kra free ne nsam enu nti ena womo ma posifo ebe kire womo nanso womo ahu emre bia yede womo kwagina no so womo nkofesi law womo ahu si yede womo twinimu ye hu si ye remind womo ye hu hwe womo kyem to womo ya ne se emrante kwa me yensa na no kora na womo ye nkunu wo ene womo chimu ntre treni ya che womo no womo sanso ne na montene up and down sa na wohene ya wono owo gomua eya wasa gomua e kire mu sei sesei ne de emrante ya no womo trete womo pa sa amonia moma ya ba che ye no ene ese ya ba ene afa ne be kire mu shegelege afei empanimfo sesei ehu ni suro abo mu potablibri e won potam ho nti wo mo toto srap wasi mu rampem asiedu eye COP tete Christian Yehono eso ane ne mrante ya wonom e wo gomua dawurampon divisional police command no wonom emeka sasanse se yesusu se asemasi a no benten e no pese wagigya asehene e kra free ne nsam ni abekire no ni afa na nyina mra no ana wo mo miensa ne nyina ne yanti kukurumi jame yanti so bi yade nti wo ba fie abehwa ne ho ayade ana yenkosi nkonwa wo fie ni ehu ya ne se wo mo twi momome wo monten so sa ne de wo mo kyerem se ha adwen nti IGP omrem ohene ne nsam ni nti kwafo wadwem de wo bobi wa ya pere ma ya makwa madam ka so te nti ye se IGP do ombra asem no mu do onhwehwe kwafo no maye na yen kwafo kasa oda ye yin ka na wa kasa police wo yin kasa oda ye akoma ma ne yakoma oto ye mu aidama ye nta ase obi boko bo sumu dan boko mo yin be borfo benje IGP ombomodi get masam yas mo do jem so wa chi yin pe basa na so oji awon amade madam dan so oji awon mo ban e po so am kopo no bot kan pray te obuku jasin na wa ko na wa cho na nim sam no wa jan a sam na prosperin oya kamo office no do asam court na wo ko yan chen wo hwe na tun ne nti oye hu nti e be se IGP de ombodon to and mo wo de masam Openia wono wati adwaso ewo eye wasa gomua dawurampon wo hene
ɛna wɔno wakasa yi na ne mpanimfo nso bi ɛka bi ɛto so ɛna wɔn ɛde wɔn nsɛm ɛto ɛyɛ Inspector General of Police metre IGP Posimu Rempema Siedu ɛsɛ ne mmeranti a wɔn ɛwɔ Gomuade Wurampon Divisional Police Command ne deɛ yachi ni patre de akoma wo mo release wo mo yamfo ma nkokɔto say ye threat wo mo nti their life no is at stake na chese wo mo kwa esaneyem na enu achi no youth leader mekire emabunu ni nyina de oboaboa won mo ano e wasa de Wurampon eye Owura Samuel Kwabena Obo wono so oni ama ne boni kwaku adema e kasai IGP CC ano oman wasa yeda yenda abatan mo friend manti no bia no ho hyehye no sisi ameka sei so oduanumri na obatan bi na mosuo se obi boto ahye no so sabi obukun anada obeye no bibi yasem ni na ne se oman wasa ye ho hyehye yen aban won mo bi a ode bebo yen de a ye hie sojafo ankasa esojafo ankasa IGP na esojafo police de ye tablem kam hade police station wa ha na mom wo sa wan hodin wo fom police wan hodin wo fom kra ti sene wo manwode wo fam dia na kire se gira ye de afoforo bi koka ho posifo na ne se reinforcement ya wonom so akwa boa ama wasa de Wurampon ye no no ewo wasa West District wo mfimfini ematem no adehye no so atumi adaso daepa na ne nyina mu ne yama ne bofo kwaku adema woye ya sanka obenya posifo a wonom ewo wasa de Wurampon na ka wono so waje wo mo intake on the story and side of the story na chese wonom adwene a anase ensem a wo mo woka efa de nana ene adehye ka ho so posifo ne se da bida wo mo ntimi ne yama ne boni kwaku adema nkasa entindie siye ewo wasa de Wurampon ye no no ewo wasa gomua emfimfini mantamo ene yada ne atwi e de asomwe ho na ya ahoba kase afahye no wono mo hyebie na mamemfa nko savana mantemu posi sadoma ye wo ho e wo savana wono maso nipa adonu mienu panchi safo ni nyina mfiri Ghana ha wo mo yetogofo na abonofo sem a wo mo de won ho be hyemu nti amammra so wo panchi e ye gada dem ensel galamsi a Ghana ha ye ni abra mpanimfo akantam etwa abaahwe ano na afi na ebinu mfiri amanfoforo so wono mo bamu na ni nyina echi no posi sadom no se o munya kia tracker no registration number eye BA na che se free no how 223 2012 ana na ni ese tuntumba na ekọ enti ho na posi fo no ejina no Abdul Majid Yakubu wona na etwie enti wo mo busa no ho nsem na nipa wo mu no na wo che se wo ebu wo mo kura wo mo mfiri ha wo mo yetogofo enti wo mo toto wo ma no busa se wo ni kire hen ya savana ho na wo mo nami o mbezo wo mo kobokina ana henefa o mo se o dabi wo mo ba Ghana se wo mbe padwuma yo mo se gadam se a pipe anti e basement fi ho a e bi ikoso enti wo mo ba ba yobi ene e ba sa no ana wo mo sa wo mo wan longo lai e de wo mo kopie posefo wo makache ya se CA enkra e fi ho e ba ne se wo mo dan wo mo de ama Ghana Immigration Service fo na fe de ese de wo mo fam bia no ye de wo mo fam na se bo na ye bebo akira mo wo makọ wo mu krum a na ye de wo nko nkrum se ye be diteni wo mo nso afre wo nkrum mpanimfo se wo mefa wo nko nso a na wo mo aye ne saa na nsu ni nyina no wo mu guso ye nhwehwe mu mapa e wo asemi hu tituru e wo bambo ho na twa ye twa abaahwe illegal mining ano a afi na ebinum so firi baabi ba baabi a wo mu nyankra ne firi na de wo de wo mo baaye no saafo no nso wo mo di so aso wo mo pa echa mamra no ene wo no madi na abusua ye nyina ye nim se okane no opani anu ono ye soani a wo hye oman ye sikasem so ye sa na hena no no onenya fa Kenneth kuntunkununku ofori atana na ya ka ne di ho ne nsam ya agent srepe ewiase 78 charges ye dia boni tiri so se womra ni wo mayi ya no wo so ya di o what US ya waje ya hye enso ye te ya ne se icefo wo mudi ni muten na Ghana fo bi hyase bohire si ya kire ni di o wo mudi ne bra 20 January ni ade a eno mo se hwan who say who see who na wanu mu ekire mu say eye ne nkrata asem bi e wo US montene so nti ebusani nyina ai wanimsem na yei ena adehye bi a wo mo e wo Ghana ha ye frɛ wonu Arise Ghana wo mo so eka wo mo ho e bobo wo mo sa red black ni de eka ka ho kopie mu e wo omayi wo mo e hwa atena ye no no e wo US wonu mo office ho ese wo mo pese wo mo tonkra
de fa mpanimfo a wo mo wo man so a ne omo hwe amona ne ho nsam ento USA embassy enkonkopie mu e wo mo a wo mo so ache ononyafo Kenneth ofori atai ese Ghana ye hia no esan se sa charges no edoso wamra wonde so otimi be yi be 20 ana 50 kura no na de akoso ntumi hia no kura Ghana ebia yakoma ebeto yayem kakra na ne anu nso na betimi ama ne din asan se ye no kure se nya no kure se entansan ye di boni nyina no se obedi fo ana obedi bem eno kura betimi aboa ama ne ho afi ewo ensem bi ho na opani a wo no wada eye kuo ya no meche Arise Ghana kuo eye ora Bernard Mona wakasa akire mu die nti asesei wanom yese enka wa mo peketia kosi bra wambe huane se yese rupre bi ba na rupre na eba no onanyamfo Kenneth kuntunkunu kuo fori ya tanka ne yesa na hene wana timi na nkwa besi Kotoka International Airport se stantan ansa na nkwa ma sesa wo ne ma ba bepiem wo ma fie mo enso sese bibi nti wo ma suspend ne kakra woni ama ne bofo etwetwe sa enkomo yi. And consideration of this petition, we have resolved to temporarily suspend our intended indefinite detention for a period of 1 week to allow time for a response to our concerns. Should there be no progress after this period, to reserve the right to resume the detention until Mr. Ken Nana is made available to the Ghanaian authorities, consistent with established precedents of cooperation between our two governments in facilitating the return of Ghanaian citizens to face lawful processes when requested by the United States. In conclusion, we respectfully affirm our highest consideration for the government and the people of the United States of America and express our profound appreciation to the continued role of the United States in supporting democratic government, accountability, and institutional integrity in Ghana. Thank you too. Openi wono oye edombo abua no anase wonom eda no ni. Arise Ghana openi ono okasa ye owura Bernard Mona ena yete ne nka no enti said ye be ya empanifo wo mo US memu asem no wo wonsem no sase ye di card na ko first court wanam etuo ahyeda enti wo mo pese wo mo sunya bre na wo mo ade hwehwe ononyamfo Kenneth kuntunkununku na ya wo fori yata ni nsem ni mu na enkoye se wo mo nso te Ghana ha no mo bema wo mo pressure ebe wiase no na ebia ye hu ni yie anase ye hu said ye pese ekokosi no enti no wanum kire mu se wo mo suspended na watch 1 week said ye be ya mpanimfo no so ebetumi ede ne mapa egwakwamu ene ehwie beda aseboa funu be yedan ene wonkwa amenam Ghana no ofiri enti ne se ba critical ye de ne beba na watumi ababa be fesi emra no wabeyi ne sam ano ebusuana na AGYA Company Limited ekoba sempremo no wo hyase eton adanse ne ma no ewo man mu ache yie na wachire mu se mu afi na mu besi dan mu afi na beto asase se udai no edu lentil upese otowa so kakra me pacho na AGYA o enchense ya de board dan so ema dan no enya hoden ema edan no etimi enya fem pa dia me pacho na AGYA enchense wose from Jampentrudu befa ensu anu odene ebeto still strong enya fei ena from fa kakra bi bohu anse hodan ne so saa na ekukuru ni nyina kogu baabi na AGYA enchense eche eye papa emuntuatui ema ensuo pese kakra bohu anse afi wakosesa pan ni bokiti aba si dem obesonsu there be tonchense papa wati na AGYA Company Limited na eba na cement nso dia wose se ukosi dan a na upese ultra blocks so upese ebia wusi abrosan upese ugu floor upese uye moldings ya wa cement bia ne de adi yo wuwu nimu nti no kwa ya ne yi bia keke ne de ama wo afenso se ukwa lay foundation na kenken ehọ ne yensuo mu a me pacho kọ na AGYA no mu a se ehọ eye motan so akọ na AGYA no mu a wono wosua hunu nti free consultation wo de be ma wo se bia ya wukosi dan yi we ni ene be boa wo na onso udan no etimi anya hoden eba no iron rod inches no ene size bia ne nyina bi ehọ enado so esada na wasensate akwa baako ye no ne inches no ekosi nsate akwa ba se 200,000 me pacho benya ne nyina bi ewo na AGYA Company Limited ekoba simple mo no eba no plywood
na papa ne binye die hunu plywood bi wo ho no mo abusua wo de bo wa yi a wo ceiling ya wo da ho wo be sole na ho ye furu ban te se de abo ohire me pa chokona na ka ejese na o ma plywood papa wate na so wo da watimi aso da ye pa emfate amama ma wi me hunu bibia enwu so na eba no building wo yesa na binding wo yesa na ka ejese da won ma bam krobata ne doso ba bia yato apetin kran ne kumasen mo fa yen e wo 0204 355 040 0204 355 5040 na ki Jesse Company Limited. Ekoba sempre mono no. Yanyo so 2074. Ye trinity ya FNT 74. Kaneno na wona na wo fie obehu asa homache no aso kua na wadi kuko bia besija so anada asen eye dido na na egum no hini nuta hahama ene de keka ho na wadi nso agun na anopa no obia be bokop baako e wo fie wansa no wako bia be ko bia na boost immune system no na sen woni ebre enti no empanimfo akeka ni nyina bom no mo die si asom eno na eboa wo eye kama edro we de mpa wo ho se enya nwono obi ho no mo se me de bibidro mi mpo menum a menum nya me de na me se ene wonum 20 na 74 pacha wonum ate se de wonum nsuo e boost immune system no yade bia edi nipadua na boso no e betu ase se hom enti ye kanfo de ama se bia chronic wounds hepatitis B C afa liver infections ahodo prostate mu nsensem aya wo home no ekire e wonka mi pacha ni nyina no e betumi aboa wo na eye wadura wo betumi ede aye wadru papa enti no sede na ka Jesse Company Limited na eye 2074 wo amonso eboa yen no na bibia etimi akoso na ebusua just what kenke 3 Ghana cedis pe na empanifo se yan kancha so pese utukoton 3 cedis pe eso so kama emu ade enkafono mu udi nso a utimu se wanya hoden ye de yellow corn no na aye just what kenke dwumede bia wudi bia betimi aba betubi akwa di ujuma dome ye wo commercial bank no echi ho no mo a for yen wo 0256 068 832 0256 068 832 just what kenke mano no midimafo pokwase mayira akra Dr. Samuda so no me feel ni se hwe ne somebody ne so watch no me se bobonkum ni fo nyansam keto wo no nko ane dokutani a wo mayi mu a wadi enhahama no hini nuta ene de keka ho sa yade ene ewupie mu ewo China wo mo herbal medicine de bi sa yade India afa Egypt amanfo de gina obi biada de ka ho a wadi etu yade asese hom ewo na kache no se brain no fa yayi tamo ento yade ne so ema stroke ye anodwe yade yesisi yade mu edene afa diabetes ase kire yade be ma prostate mu sense mental men large yade catheter beto be mamu eyesa mema sam no na kire se abafom midimafo herbal center eba no mojabroso yade wo sabo ho sensem afa wo liver no ho sensem ni nyina no nana midimafo herbal center na ebusua be ma ne ma ni nyina no mapa wo ni bia bre infertility no me pa cha omonko na ommo mo na munya baby ngenge ento mo na so yade ne doso enkran ha se no pokwase mayura se dem di kan ye no kuma se ebukwa agogo wa ne government school na wo ho no ene di hwe ni mu fe Dr. Tamoda so wo 0500 727215 0500 727215 and 0244 774282 0244 774282 ebusuya yanto ensam no eso na nsa ne yeto aso no odenya for Kenneth kuntum kunu ko fori yata ebra wa mode ne kopie mo ewo koto ekodi ne nsam no yakopon ya dom o mo se ofosu oboso me ne de to so aduonu nson e no mesa kwintina ne Rise Ghana wanum wodwumadi edi pa yanto asam no so e wonsam fofo ye to aso ebusuya ye ko osonko kurokwa manyoko won maboboa no na Dr. Brian Echampon kwa udihye ne fie ne yewura waba no ho ba chese wono de sade be na wosono no bekoso agina ne na so nti wono ma wase de efe on se grassroots no wo mo de na koma so pa ne se ho nti 31st January adechie wo mo kwa akoto aba no a asi ahene na atu ahene fo no epese wosono nhini ekoso anya ahoden na enye fake osono MPP na mo mebe ya original no pa de a ene na wono Dr. Brian Champon ene wo saba no wo motoma no wo kan we bra wo kopie mu asantemantemu manso nkoko manso adubia ene antoa kurom ne afa ho
sɛ mfie 9 a Nyankopɔn de bɛdom yɛn no na make sure sɛ obiara ɛde ne nsa bɛkyerɛ biribi so wɔde wɔn nsa bɛkyerɛ biribi so aka sɛ meboa party ne ba bɛn mu no wɔyi na me nso me ne saa ɛdɛn aka na yɛn no sɛ mafa nipa kakra bi na ma bi no biara de ne nsa bɛsi biribi so yɛbɛyɛ so because ɛwɔ sɛ yɛma party no ɛho yɛ ahoka prɛkopɛ anyɛ saa na mfie 9 mfie 8 bi duro no na yɛ party na kɔfɔ na yɛde yɛbɛkura party mu kura na ahoɔden na yɛde bɛbɛ mu na bɛhyɛ mu kura sɛ biribi foforɔ yɛ dɛ twɛn Dr. Brian Champon wɔka nipa no mu a agyina wɔ sono din mu sɛ wɔn pɛ frankatubire akonnwa no na wɔde ne nto abɔ ɛtɔ so mmienu no kopie wɔ asantemantam mu antoa kurom gomuane na afa hɔ a wote sɛ na wɔne na de hye no edi nkɔmɔ tituru manso nkwanta ene manso adobia Ebusua yekwakwaji abrafo nkrato aba na so ensem a yedi kan dia somo no ebi ene sei ohene ana afei adehia wonom ewo gomua wasa wonom echiremu se aposifo a wonom wasa de wurampon ni womo ani ni ye kura sanse womo achi nipa miensa bi a womo susuo esa womo ekwakwakwaje eye ohia ejase hene a wonom wowo eye wasa de wurampon ka womo ekwakwaje ni krafri ni nsam womo du womo ekoye no womo ahusie kokoto womo yane se emrate ne na monten enti womo trete womo nti IGP emrem ene achia kro na we de Central East Regional Police Command ya DSP Victor Covido so otua womo no head of public relation ho ene de ato so se womo nya obi pa achia so wadi mfinhye aduasanum Mujahid Siraj ne din bra ya to aba 2024 tututu okoso ewo kaswa ya sule gina container no ho no wo ma so ne penchi Arise Ghana penny for say wanom epikete ene ekopem bra onyanfa Kenneth kuntunkunku ofori yataba bepie mo mai mo wo nkom ani nguso na ne din nom wo mo kire mu sesese de o ma suspend ne kakra be na wotwe wo mo akire mu ema eye owura Bernard Mona ya wodi ekuo nanim no ese na wotwe sanse o mpese o ma US penny for no bre kakra na wo mo timi de hwehwe nsem mu ebusua yanyina yesu yi ye agi aboafo nkrato abasima ye basisi SOMPA Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia na akra hanso so de wo mu ginamu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu de mu me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden ena so biem time eba me hye ya me kan se yi ba kwin ani wayi me ensen bra sanya time eba me hye esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time eba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time eba mixture enye enunku o de nanum oto a wontimi ani die no time eba mixture duro no ena ye ma o oba a wo fa afuo de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anuma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enwe dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonso wona ko junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na eni 0244417669 kayo set time no time herbal mixture afi malaria
fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ. FDA agye adwadie nkratoa yi ato. Tontonte yanum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye aduru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tonti na 74 yi nso yaye ne se nsuo kokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agye adwadie nkratoa yi atom. SOMPA TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa ampa. Abusia wiase nyina enhwamudie kase bi ekoso Switzerland. Devils ho a Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wokobi na saa enhwamudie no America mampani Donald Trump ekobi. Na no na wobo Iran fo kokko sei wa fichiri nani ne chana pension kuma de na wo hwe wo mo. Titru ni se wo mo de won sa beka akra bia na wo mo ye oye kire se enema bi nkoso ye ewo amamu a ekoso wo Iran ne na afa na ni nyina no enira ya woyi ana na no de no na yewura Donald Trump enya adaje boss se US F-15 Strike Eagle wo mo adupre no de etime kototo paye na asan na chi aba no enenam golf ho esa nam South China Sea no so hwa ni nyina wo bom pempe wo tete Iran fo na Trump de beto se nya so de na no to mu a anka sa bire nipa be sa ha nwotwe ye hwe wo kra wat asefo asase so wo Iran ye huwon a sa bire nka ya sen wo mo na so de na no to mu ntino nipa be se empem nwotwe ene aduasa enso de sa bire wo mo sense ho anka ye kosen wo mo na so enyanya ma so ni nyina ye hubu a wo de bo Iran fo nti na wo koso aka se wo kra bia mo wiretu a de wo de bekọ no ebe chen de wo mo hunu pen e de afiri wo no na bobo ano na ye kan zo na Iran fo kra no wo mo wo nuclear weapons no so hwan wo mo nuclear weapons no e te san katebo wie wo nsem nti se wo mo nim no wo mo ma bibi to sa kra no a ya chi wo mo sie no akwa ye wo mama mra biribia wo ye ni ya se wo mo se franka no a wobede wo mo pa na obeba won so enu so ne yegina na anopai na nakoyo jesi no nsi abere mu kase yebo memene dade no de ye de firi SOMPA 106.5 FM Accra na fa ye affiliate ni nyina breko a Dr. Tam da so de Tam ato ye nso Midimafo Herbal Center na sa brekoro na no nso Just Hot Kinky wode dokono hyehyehye esi yachi se yenkeka bi na fe ye ni di nemom ye bedi a ne ye di abuse immune no bra 2074 eno nso aka ye ho na sa brekoro na ye wie na yenya ahoden no ye adwuma sika ba fie na wosiesie na KJC Company Limited wo sha ase ne se wuwie nyina na boboa no na ese wode ekokosie anopai and Samuel Efra SOMPA 106.5 FM Accra Jene Hosa Chermena Ewa Santimanta Mu 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 Wamoso Efan Samuel Eto Petin Upiemo Ewa Paria France Abrichimemo Wamoso FB SOMPA 101.1 Takwa SOMPA 103.3 Takwade SOMPA 106.1 Eye Techiman SOMPA 98.9 Eye Sunyane SOMPA 90.7 Eye Nkranza and Afe SOMPA
101.3 ewo Doma ahinkuro Doma kro no a Doma FM 100.7 womonso FB mankesim ne nkwado eye Kingdom 106.1 womonso FB Kenesh Urban Radio enso butu Keneshi wonom efa ensemi etopeten udi koda no ote yenka ewo so eye Sompa 106.5 FM wonsanka ya yesra woni dim no areska ne udi koda no na onso wetie ye fra chichi ne bencheye Facebook no ne yedam live Augustine Peja yen ebesi intentan fidie ne so Sompa 106.5 FM Accra yedam nyina mo asem adwenkyere mo nkato so ya mode esom ye mo like ne nyina no yedam ase YouTube ne ye Sompa FM live www.sompaonline.com website ye semu for penyo rata bwati adama we kutire nsem ya de besom nyina potokasa mo brofo afoforo bi ka ho betumi akọ kenkan bi ensem no na eniani mu bi NSA Post Sadom no wo manya ba mu abi pechi aso e wo kaso a 2024 aba ye to ye tutu course no na ne ho bom mu DSP Victor Kofido so wonensa shakrata ase ama aba yaboboa no sabre kro na posifo e wo savannah nso wo maso nipa aduonu mienu pechi a wo mo ye Togolis adan wo so wo mo e ba be ye galamse e wo my Ghana mu eno achi no ye de okọ amanone nso na e hode ye Donald Trump say Iran fo nim no wo mo de wonsa ka wo mo a wo mo ye protest ne achi wo mo sie ye na topa ye ode be ba won so no ahwa okra bi anka Abusia medin ABENA BADU ADEPA Kofi Menembra Triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA